Onyankopon Israel. Jumadi a wo hwei ni din ade African show. Me a me di jumadi mu chia me din ade Nanayaw Apreku. Ubetimi afra me mobiem. Wo jumadi so ubetimi ahwe ye e wo GH Ashtown TV e wo Facebook so. Saa na betimi ahwe ye wo Ashtown TV e wo YouTube so. Bomodi ase wo subscribe na wa hwe more videos e de free ha. Me da CP. Wo ene jumadi a ye ba be di ho abobo. Na poso ejina yen ya sante mayimu. Ekwan ya ye fa so efre owura na obo so bo asase bo mi ni mumienu no. Saa owura no enka ya ye se obia okwan ya ofa so de frɛ no me kire kuro bia ani din a omo de frɛ no na wo ya sante mayimu ne ya sante amamre mu no edin a ye ta de frɛ no eye odomankoma nyame. Ubebusa ho se eye den na ye nya asa din odomankoma nyame. Prewa so emetie isa sempenises wo bi ni mu a ya na obi kire. Wo ye tete amamre mu no otwa bia mpon bo so bo asase no ebia ne nyina ye bi nim no eye Nyankopon. Na saa bi Nyankopon no ena na obi ade frɛ no na ebra owura no bo na ade nyina wie ye no obo onipa bi ba asase so na enamafo yi frɛ no sɛ Adam na so wo ye na amamre mu de ne ye frɛ no sɛ Odom. Na saa owura yi edurubire bi ma ne busa ne ho kani esan se na niema a yabo nyina no na enam mienu na so no omo de onam baako kyese ankonam no owura no so tie no ye na pede ma no eno nti wo yi ne mfempade de bo oba e de kan ne ho oba obo no na nam afo se if na so wo ye na nam kasa mu de ne ye fa ne se ankama eno nti owura no enipa mienu a obo mo ba asase so be kan abode ho no na eye Odom ene ankama. Na esan se na obo ade no de ye fa Nyankopon nti no anase ye fa ni nyame na wonya na wa menti no na da ne da nyina se yebebo ni dia gese ye kasa nyame anase wo Nyankopon na mo wo bla obebo wo nipa mienu ne ye fra obi se Odom ne ye fra obi se ankama no afei die na ye bosa nipa mienu din ye de afra ye wura no esan se wo ya setena mu mpo no obi timi wo ne ba wodi kan ne ye de sa din no afra wo maame anaso papa se mpo oba de kwasi a yetimi twa odin so fra wo se kwasi maame anase kwasi papa eno ntini ye ka Odom ne ankama ena de bom de fra nyame no ntini ye fra se Odom ene ankama enyame Odom ene ankama enyame eno ene ya ka bom ma enne ye na no mamamre mu no ya benya owura ne din se Odomankoma nyame enti se wote Odomankoma nyame a na ye Odom ene ankama omu nyame isanse omu mienu ene nipa a mo mote asase so nti Odom ene ankama nyame ne ya ka boma ya benya ne se Odomankoma nyame me da CP koso na subscribe na hwe ye e wo GH Ashtown TV u Facebook so na Facebook YouTube na so hwe ye wo Ashtown TV subscribe na hwe more videos me din ede Nanayaw Apreku mobium me da CP Onyankopon Israel jumadi a wo hwe ni din ede African show. Me a me di jumadi mu chia me din ade Nanayaw Apreku ubetimi afra me mobiem. Wo jumadi so ubetimi ahwe ye e wo GH Ashtown TV e wo Facebook so. Saa na betimi ahwe ye wo Ashtown TV e wo YouTube so. Bomodi ase wo subscribe na wa hwe more videos e de free ha. Me da CP. Wo ene jumadi a ye ba be di ho abobo na poso ejina yen ya sante mayimu. Ekwan ya ye fa so efre owura na obo so bo asase bo mi ni mumienu no. Saa owura no enka ya ye se obia okwan ya ofa so de frɛ no me kire kuro bia ani din a omo de frɛ no na wo ya sante mayimu ne ya sante amamre mu no edin a ye ta de frɛ no eye Odomankoma nyame. Ubebusa ho se eye den na ye nya asa din Odomankoma nyame. Prewa so emetie isa sempenises wo bi ni mu a ya na obi kire. Wo ye tete amamre mu no otwa bia mpon bo so bo asase no ebia ne nyina ye bi mim no eye Nyankopon. Na saa bi Nyankopon no ena na obi ade frɛ no na ebra owura no bo na ade nyina wie ye no obo onipa bi ba asase so na enamafo yi frɛ no sɛ Adam na so wo ye na amamre mu de ne ye frɛ no sɛ Odom. Na saa owura yi edurubire bi ma ne busa ne ho kani esan se na niema a yabo nyina no na enam mienu na so no omo de onam baako kyese ankonam no owura no so tie no ye na pede ma no eno nti wo yi ne mfempade de bo oba e de kan ne ho
oba obo no ne nam afo se if nanso so wo ye nanom kasa mu de ni ye fa ne se ankama eno nti owura no enipa mienu a obo mo ba asase so be kan abode ho no na eye odom ene ankama na esan se na obo ade no de ye fa nyankopon nti no anase ye fa ni nyame na wonya na wa menti no na da ne da nyina se bebo ni dia gese ye kasa nyame anase wo nyankopon na mo wobla obebo wo nipa mienu ne ye fra obi se odom ne ye fra obi se ankama no afei die na ye bossa nipa mienu din ye de afra ye wura no esan se wo ya setena mu mpo no obitimi wo ne ba wodi kan ne ye de sa din no afra wo maame anaso papa se mpo oba de kwasi a yetimi twa odin so fra wo se kwasi maame anase kwasi papa eno nti ne ye ka odom ne ankama ena de bom de fra nyame no nti ne ye fa se odom ene ankama enyame odom ene ankama enyame eno ene yaka bomma enne ye na no mama mremu no ya benya owura ne din se odom ankoma nyame enti se wote odom ankoma nyame a na ye odom ene ankama omu nyame isanse omu mienu ene nipa a mo mote asase so nti odom ene ankama nyame ne yaka bomma ya benya ne se odom ankoma nyame medasi pi koso na subscribe na hwe ye ewo GH Ashtown TV o Facebook so na Facebook YouTube na so hwe ye wo Ashtown TV subscribe na hwe more videos me din edit na ya apreku mobium medasi pi onyankopon Israel jumadi a wo hwe ni din edit African show mi a mi di jumadi mu chia me din edit na ya apreku ubetimi afra me mobium wo jumadi so ubetimi ahwe ye e wo GH Ashtown TV e wo Facebook so sana betimi ahwe ye wo Ashtown TV e wo YouTube so bomodi ase wo subscribe na wa hwe more videos e de free ha medasi pi wo ene jumadi a ye ba be di ho abobo na poso ejina yen ya santeman mu ekwan a ye fa so efre owura na obo so bo asase bo mi ni mu mienu no sa owura no enka ya ye se obi a okwan a wo fa so de frɛ no me kire kuro bia ani din a wo de frɛ no na wo ya santeman mu ne ya sante amamre mu no edin a ye ta de frɛ no eye odoma nkoma nyame ubebusa ho se eye den na ye nya asa din odoma nkoma nyame prewa so enetie isa sempenises wo bi ni mu a ya na obi kire wo ye tete amamre mu no otwa bia mpon bo so bo asase no ebia ne nyina ye bi nim no eye nyankopon na sa bi nyankopon no ena na obi ade frɛ no na ebra owura no bo na ade nyina wie ye no obo oni pa bi ba asase so na enamafo yi frɛ no sɛ Adam na so wo ye na mamamre mu de ne ye frɛ no sɛ odom na saa owura yi edurubia bi ma ne busa ne ho kani esan se na niema a yabo nyina no na enam mienu na so no mo de onam baako kyese ankonam no owura no so tie no ye na pede ma no eno nti wo yi ne mfempade de bo oba e de kan ne ho oba obo no na nam afo se if na so wo ye na nam kasa mu de ne ye fa ne se ankama eno nti owura no enipa mienu a obo mo ba asase so be kan abode ho no na eye odom ene ankama na esan se na obo ade no de ye fa nyankopon nti no anase ye fa ni nyame na wonya na wa menti no na da ne da nyina se bebo ni dia gese ye kasa nyame anase wo nyankopon na mo wobla obebo wo nipa mienu ne ye fra obi se odom ne ye fra obi se ankama no afei die na ye bossa nipa mienu din ye de afra ye wura no esan se wo ya setena mu mpo no obitimi wo ne ba wodi kan ne ye de sa din no afra wo maame anaso papa se mpo oba de kwasi a yetimi twa odin so fra wo se kwasi maame anase kwasi papa eno nti ne ye ka odom ne ankama ena de bom de fra nyame no nti ne ye fa se odom ene ankama enyame odom ene ankama enyame eno ene yaka bomma enne ye na no mama mremu no ya benya owura ne din se odom ankoma nyame nti se wote odom ankoma nyame a na ye odom ene ankama omu nyame isanse omu mienu ene nipa a mo mote asase so nti odom ene ankama nyame ne yaka bomma ya benya ne se odom ankoma nyame medasi pi koso na subscribe na hwe ye ewo GH Ashtown TV o Facebook so na Facebook YouTube na so hwe ye wo Ashtown TV subscribe na hwe more videos me din edit na ya apreku mobium medasi pi